Esther Tibako. Na Ahasuerus breso. Ahasuerus ana odihini free India dikosi Ethiopia. Amantam hodo oha aduonu nsonso. Ebra a ohene Ahasuerus te na hinwa a ewo sisa abankese no mu no so. Na hini afi a etoso miensa mu no. Oto ne mapon manyina ne nko apono a Persia ni media dom so atunfo. Ne makoma ne amantam no so asafo hene no wo nanim. Enum na oyi na hini anim onyam dodo. Ne kase ye heran, ne fe no kire ye na pi. Na fu a oha aduowotwe. Na yi wie aduro no. Ohene ne to nkrofo a wo sisa abankase anim nyina apono. Firi okase so koduru akuma so nanson. Ahimfie turom abanwa so. Nyurane bibi Thomasensen ho. Wode nhomafufo ne de ebredum asoso mu achechire dwetenkaa mu. Abofufo adum ho. Sika ne dwetempa wo abohema, ne abohyen, ne abubre, ne damensese so. Na wohyehyɛ nsa sika kruwa mu. Na nkruwa no nso gu ahodo. Na ohene nsa no dɔɔso. Sɛde ɛwɔ ohene no nsa mu. Na onom no woyɛ no sɛde mmara no tie. Wanhyɛ obiara. Na sana na ohene no ahyɛ ne fie so mpani nyinaa. Sɛ onipa biara nyɛ sɛde ɔpɛ. Ohima wasin so to ma pono ohene Ahasuerus ahemfie. Da etoso nso a nsa ma ohene ani agye no. Ɔka kyerɛ mi human, Bista, Habona, Bekta, ne Abakta, Seta, ne Kakas. Mpiafo baaso no a wosom ohene Ahasuerus anim no. Se wonkofa ohima wasti mra ohene anim. Ahini abotire no mu. Na oma aman no ne mapoma no nhu na ho ofe. Efri se ne ho ye fe. Nanso ohima wasti ampene se obasa de ohene so ma mpiafo ma wobekire no. Ena ohene no bufu pi. Na na bufu dari wonimu. Na ohene no ka kire nyansafo a woni mmere mu nsem no. Efri se saa na ohene asem ba wona woni mmra ne asenie no ani. Na wona woben no ne Kasena, Seta, Admata, Tarsis, Maris, Masena, Memukan, Persia ni media mapoma baaso a wohunu ohene anim ne ahene anum atitire no se Edia na wonfa mmara so nye ohema wasti. Se wani ohene Ahasuerus asemu a mpiafo no koka kire no so no. Na Memukan kan no ohene ne mapoma no anim se enye ohene nko na ohema wasti afom no. Na wafom mapoma nyina ne amanaman a wowo ohene Ahasuerus nsase nyina so no nyina nso. Na obeka ohema no asem no akire ma nyina. Na obebu won kunu no manim ti aka se ohene Ahasuerus ka se woma ohema wasti mra nanim na wa amma. Nene dai Persia ni media ma de hia wate ohema no asem no bekeka akire ohene asafo hene nyina. Na animtiabuo ne abuhuro bedoso. Se ohene pa o ma asem bi mfiri ni ho na wonkyerɛ no Persia ni media mransem mu. Na wanani eni se wasti ma ohene Ahasuerus anim biu. Na ohene mfa ne hemadi no ma ne yonko a oyesne no. Na obeti ohene asem a orebedie yi na hene nyina mu. Efiri se na eso. Na oyeredom nyina ni aso won kununum. Efiri okase so kosi akuma so. Na asam no so ohene ne mapoma no ani. Na ohene no yo said ye Memukan kaaye no. Na osoma ma wode nwoma kɔ ohene no amantem nyina so. Na wade kɔ asase biara so said ye ne ntwerɛtie. Ni oman biara so said ye ne kasatie. Se obarema biara inni ne fie so panin. Na omfa ne mankasa nka ma wonte. Esther timienu. Nsem ye kire ohene Ahasuerus abufuo no anojoye no. Okai west ni de oyoye ni de wa hyeti ano no. Na ohene asomfo a wosom no ka se ma wonhwehwe mabunu a won ho ye femma ohene. Na ohene insisi ahwefo na henie nsase nyinaa so. Na wonhyiehia mabunu a won ho ye fe nyinaa mra susa aban mu. Mma fie ohene piani Hega a ohwe ma so no nkyɛn.
na wɔmma wɔn srɛ nnuro na ababa a ɔbɛsɔ ɔhene ani no ni Heman si Wasti anamu. Na asam no so ɔhene ani na ɔyɛ ɔsa. Nsujudani bi wɔ Susan aban mu a ne din de Mordekai, Benjamini a ɔyɛ Jaaba, Simai ba, Kis ba a wotuu no firi Yerusalem, ni nomum a wotuu wɔn, ni Yudahene Yekonia Babɛhene Nebukadnezar tuu wɔn kɔɔyɛ no mu baako. Na ɔno na ɔyɛ ne n'agya nuaba Hadasa ɔne Esther, efiri sɛ na oni agya ne ɛna. Na ababaa no ho yɛ fɛ, na n'anim nso yɛ. Na n'agya ne na wuwuiɛ no, Mordekai fa no yɛ ne ba. Na wɔte ɔhene no asɛm ne mmara no. Wɔhyiahyia mmabaa pii ba Susa aba no a ɛhyɛ Hegai aseɛ no mu. Na wɔde Esther nso ba ɔhene fie de no bɛhyɛ mmaa no hwɛfo Hegai nsa. Na ababaa no sɔɔ n'ani, na onya n'anim animuonyam. Na ɔyɛ ntam de ne srɛ nnuro ne ne kyɛfa maa no. Na ɔde mmabaa baaso a wɔayi wɔn firi ɔhene fie maa no. Na oyi no ne mmabaa no kɔtena deɛ ɛhɔ yɛ mmaa no fie. Nso na Esther nya nkyerɛ ne man ne n'abusua, efiri sɛ Mordekai ahyɛ no sɛ ɔnkyerɛ. Na da nyinaa na Mordekai kɔne nam mmaa fie no abɛnwa no anim. Na wɔhunu sɛ Esther te yie ne deɛ wɔde no bɛyɛ. Na eduru mmabaa no biara so a, ɔkɔɔ ɔhene Ahasuerus nkyɛn. Nso wɔyɛ no sɛdeɛ mmaa no mmara tie kosii sɛ abosome 12 duruyɛ ansa. Na sɛdeɛ wɔn sra na dodoɔ teɛ no, wɔde korobɔ di abosome 6, na wɔde nnuhuam ne mmaa sra nnuro di abosome 6 nso. Na ababaa no de saa kɔ ɔhene nkyɛn. Biribiara a ɔpɛ sɛ ɔde firi mmaa no fie kɔ ɔhene fie no, wɔde ma no. Anadwofa na ɔkorɔ. Na anɔpa na ɔsane kɔ mmaa fie a etia 2 a ɛhyɛ ɔhene piani Sasgas a ɔhwɛ mpenafoɔ so aseɛ no mu. Na ɔnkɔ ɔhene nkyɛn bio, gye sɛ ɔhene no pɛ na ɔbɔ ne din frɛ no. Na eduru Esther ɔyɛ Mordekai n'agya, ne nua Abihail ba a ɔfaa no yɛ ne ba no soɔ, sɛ ɔbɛkɔ ɔhene no nkyɛn no. Wɔamusa hwee gye deɛ Hegai a ɔyɛ ɔhene piani a ɔhwɛ mmaa no soɔ no kaayɛ no. Na Esther nyaa wɔn a wohunu no nyinaa anim animuonyam. Na ɔde Esther kɔ ɔhene Ahasuerus nkyɛn n'ahemfie. Bosomi a ɛtɔ so 10 a ɛne bosomi Tebeti a ɛte sɛ ɔpɛpɔn no mu. Na henni afe a ɛtɔ so 9 no mu. Na ɔhene ne dɔ Esther sen mmaa no nyinaa. Na onya animuonyam ne adom n'anim sen mmabaa no nyinaa. Na ɔde ɔhemmadie abotire no bɔɔ ne ti. Na ɔmaa no di Heman Wasti anamu. Ɛna ɔhene ne too pono kɛseɛ maa ne mmapɔnma ne ne nkoa nyinaa ɛne Esther aponto. Na ɔde amantam no toɔ kyerɛ wɔn. Na ɔkyekyɛɛ adeɛ sɛdeɛ fata ɔhene. Na wɔhyiahyia amabaa no ne mprenu soɔ no. Na Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu. Na Esther nya nkyerɛ n'abusua ne ne man, sɛdeɛ Mordekai hyɛɛ no no. Efiri sɛ na Esther di Mordekai asɛm so sɛ bere a ɔhwɛ ne soɔ no. Na Mordekai te ɔhene ponkɛseɛ no mu no. Bigtan ne Teres, ɔhene mpiafoɔ baanu a wofiri wɔn a wɔwɛn ɔpono ano no mu no, buhuri na wɔhwehwɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasuerus so. Na Mordekai te asɛm no, na ɔkɔka kyerɛɛ ɔhema Esther. Na Esther de Mordekai din kɔka kyerɛɛ ɔhene. Ɛna wɔpɛɛ asɛm no mu na wohunuɛ. Na wɔsensɛn wɔn baanu no dua so. Na wɔtwerɛhyɛ brɛsosɛm nwoma no mu ɔhene anim. Esther ti 3. Nsɛm yi akyiri no, ɔhene Ahasuerus yɛ Agagni Haman a ɔyɛ Hamedata ba no kɛseɛ. Na ɔmaa no so. Na ɔde n'agya tena amapɔnma a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa deɛ so. Na ɔhene nko a wɔte ɔhempo nkɛseɛ mu nyinaa koto sɔre Haman. Efiri sɛ saa na ɔhene ahyɛ ama no. Na Mordekai deɛ wankoto na wansɔre no. Ɛna ɔhene nko a wɔwɔ ɔhene ponkɛseɛ mu no ka kyerɛɛ Mordekai sɛ, adɛn nti na wo deɛ woto ɔhene mmara no? Na
na waka kyerɛ no saa da na wontie wɔn no. Wɔkɔka kyerɛ Haman sɛ wɔrehwɛ sɛ Mordekai nsɛm no begyina anaa. Na waka kyerɛ wɔn sɛ ɔyɛ Yudani. Na Haman hunu sɛ Mordekai nkoto nsɔre no. Abufuo hyɛ Haman ma. Nanso wampɛ sɛ wɔde ne nsa bɛka Mordekai nko. Ɛfiri sɛ na wakyerɛ no deɛ Mordekai firi. Na Haman hwehwɛɛ sɛ ɔsɛ Yudafoɔ a wɔwɔ Ahasuerus ahenni nyinaa mu a wɔyɛ Mordekai amanfoɔ no nyinaa. Bosome a edi kan a ɛne bosome Nisan a ɛte sɛ oforisuo no mu. Ɔhene Ahasuerus afe a ɛtɔ so 12 mu no, wɔtwe pu ɛne ntonto Haman anim. Da biara da. Na efiri bosome no so ara kosi bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no so. Na Haman ka kyerɛ ɔhene Ahasuerus sɛ, ɔman biako bi wɔ hɔ a wabɔ apete na wate wɔn ho afiri amanaman mu. W'ahenni nsase nyinaa soɔ. Na sono wɔ mmara ne aman nyinaa deɛ. Na ɔhene mmara no wɔndi so. Na ɛmfata ɔhene sɛ ɔbɛma wɔn kwan. Na so ɔhene pa ma wɔntwerɛ sɛ wɔnsɛe wɔn. Na mɛkari dwetɛ kɛseɛ 10,000 ma hyɛ wɔn a ɔyɛ ɔhene adwuma no nsa. Sɛ wɔmfa ngu ɔhene akoradeɛ mu. Ɛna ɔhene no yii ne pɛteɛ firi ne nsa de ma Agag ne Haman a ɔyɛ Hamidata ba, Yudafoɔ tamfo no. Na ɔhene no ka kyerɛ Haman sɛ, dwetɛ no wɔde ama wo, na ɔman no nso yɛ wɔn sɛdeɛ wopɛ. Ɛna wɔfrɛfrɛ ɔhene no atwerɛfoɔ bosome a edi kan, da a ɛtɔ so 12 so. Na wɔtwerɛɛ no sɛdeɛ Haman hyɛɛ nyinaa de kɔma ɔhene no amaradofo ne amantam no miako so ahwɛfoɔ ne aman no nyinaa so mapɔnma. Asase biara sɛdeɛ ne ntwerɛyɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Wɔde ɔhene Ahasuerus din na ɛtwerɛɛ, na wɔde ɔhene no pɛtea sɔ ano. Na wɔde nwoma no soma Amerikatufoɔ ma wɔde kɔ ɔhene nsase nyinaa so sɛ wɔnsɛe na wɔnkunkum na wɔnwerɛ Yudafoɔ no nyinaa mfiri mmeranteɛ so nkosi nkɔkoraa so. Mmɔfra ne mmaa nso dakoro. Bosome a ɛtɔ so 12 a ɛne bosome Ada a ɛte sɛ ɔbɛnem no da a ɛtɔ so 13 no so. Na wɔmfom wɔn adeɛ. Atwerɛ no nso susuo a wɔde kɔhyɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no. Ano da hɔ ma amanaman no nyinaa sɛ wɔnsiesie wɔn ho nsie da no. Na Amerikatufoɔ no firi kɔntɛntɛm sɛdeɛ ɔhene kaeɛ no. Na wɔhyɛ mmara no Susa aban mu. Na ɔhene no ne Haman tenatena ase sɛ wɔrebɛnom nsa. Na Susa kuro no mu ayɛ bisibisi basaa. Esther T9. Na Mordekai hunu deɛ aba no nyinaa no. Mordekai sunsuane ne ntaadeɛ mu. Na ɔde ayitoma ne nso kataa ne ho. Na ofiri adi kɔ kuro no mfimfini. Na osun esu denden yaya. Na ɔkɔ ɔhene pon kɛseɛ anim. Nso na obiara ni ho kwan sɛ ofura ayitoma de hyɛ ne ɔhene pon kɛseɛ mu. Na asase biara a ɔhene asɛm ne ne mmara no duru hɔ no. Abɔbɔdie kɛseɛ ne muadadie ne esu ne adwutwa baa Yudafoɔ no mu. Na nipa pii deda ayitoma ne nso mu. Ɛna Esther mabaa ne ne mpiafoɔ no ba bɛka kyerɛɛ no. Na ɔhema no bɔ binim papa. Na ɔsoma sɛ wɔmfa ntaadeɛ nkɔhyɛ Mordekai. Na wonyi ne ho ayitoma no, nanso wanye. Ɛna Esther frɛ Hatak, ɔhene mpiafoɔ no mu baako a wayi no sɛ ɔnsom no. Na ɔsoma no Mordekai nkyɛn, na wahunu adekodeɛ ne deɛ efiri soɔ. Na Hatak firi adi kɔ Mordekai nkyɛn. Kuro no mpraeɛ a ɛda ɔhene pon kɛseɛ anim no so. Na Mordekai kaa no deɛ ato no nyinaa ne dwetɛ dodo a Haman aka sɛ Yudafoɔ no nti. Ɔbɛkari agu ɔhene akoradeɛ mu sɛ wɔnsɛe wɔn no. Na ɔde mmara a ɔhyɛɛ no Susa sɛ wɔnsɛe wɔn no atwerɛ nhwɛsoɔ maa no. Sɛ ɔmma Esther nhunu, na ɔnka nkyerɛ no. Na ɔnhyɛ no sɛ ɔnkɔ ɔhene nkyɛn nkɔkoto nsrɛ no. Na ɔnsrɛ wɔ n'anim mma ne man. Na Hatak ba bɛka Mordekai nsɛm no kyerɛɛ Esther. Ɛna Esther ka kyerɛɛ Hatak na ɔsomaa no Mordekai nkyɛn sɛ,
Ohene nko anyina ne ohene nsa ase so nkrofo nim se oberima na oba biara oba ohene nkyɛn. Emu fam abanwa so a won frɛ no. Ne mra biako pɛ na ɛwɔ hɔ. Se woku no. Gyedia ohene betene sika ahempoma akyerɛ no sɛ ɔntena se no. Enso adadua sani won frɛ me sɛ menkwa ohene nkyɛn. Na wɔkɔka Esther nsɛm no kyerɛ Mordekai. Na Mordekai kaa sɛ wɔnkɔbua Esther sɛ nsusu sɛ wobɛfiri mu afi ahemfie Yudafoɔ nyinaa mu. Na mmom sɛ wumua wano bere yi mu a ɛne mmoa ne ɔgye bɛsɔre afiri baabi ama Yudafoɔ. Na wo ne wagya fie deɛ mo bɛsɛe. Na hwan na onim sɛ ɛbra ɛte sɛ yi nti na wɔn nsa ka ahenni no. Ɛna Esther kaa sɛ wɔnkɔbua Mordekai sɛ Kohyia Yudafoɔ a ohu wɔn Susa nyinaa boa no. Na minti muni muyada na munidi na monnom nansa nadwo ne awia. Menso mene me maba abedi muyada saara. Na mede saa makɔ ɔhen nkyɛn a ɛnam mmara so. Na sɛ meyira a mayira. Na Mordekai sene kɔkɔyɛ sɛdeɛ Esther hyɛɛ no nyinaa. Esther Tinum. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, Esther hyɛɛ ɔhema ataadeɛ, na okogyina ahemfie, emu fam abanwa so. Ɔhene dan no ntentensoɔ. Na ɔhene no te n'ahennwa so wɔ ahemfie. Efie no pono no ntentensoɔ. Na ɛbaa sɛ ɔhene no hunu ɔhema Esther sɛ ogyina abanwa so no. Onyaa n'anim animonyam. Na ɔhene no tenee sika ahempoma a ɛwɔ ne nsam no kyerɛɛ Esther. Na Esther twipini na ɔbɛka ahempoma no ti. Na ɔhene no ka kyerɛɛ no sɛ ɛdeɛn na ayɛ wo ɔhema Esther? Na ɛdeɛn na worehwehwɛ? Eduru ahenni no fam po a wɔde bɛma wo. Na Esther se sɛ ɔhene pa ma ɔhene he ma mmra ɛpono a meretoro no ho ne. Na ɔhene no kaa sɛ Monyɛ ntɛm ma Haman mmra, na wɔnyɛ deɛ Esther aka no. Na ɔhene no ne Haman ba ɛpono a Esther atoro no ho. Na ɔhene no ka kyerɛ Esther nsa pono no ho sɛ ɛdeɛn ne wadesrɛ na wɔma wo, na ɛdeɛn ne wade a worehwehwɛ? Eduru ahenni no fam po a wɔbɛyɔ. Na Esther buaa sɛ Deɛ mesrɛ na merehwehwɛ ne sɛ m'anim abɛnyam ɔhene anim, na sɛ ɔhene pɛ sɛ ɔbɛma ade a meresrɛ, na wɔyɛ deɛ merehwehwɛ no a, ɔhene ne Haman mmra ɛpono a merebɛto wɔn no ho. Na ɔkyena mɛyɔ sɛdeɛ ɔhene aka no. Ɛna da no, Haman de anigye ne akoma pa firi adie. Na Haman hunu Mordekai, ɔhene ponkɛseɛ no mu sɛ wansɔre no wanka ne ho koraa n'anim no. Ne bu fu Mordekai sɛ, nanso Haman si ne ho so, na osi mu kɔɔ ne fie. Na ɔsoma ma wɔkɔfrɛfrɛ n'adɔfo ne ne yere Seres bae. Na Haman ka wɔn n'ahonya animonyam, ne ne madodoɔ, ne kɛse a ɔhene ayɛ no nyinaa, ne sɛdeɛ wama no so ata mapɔnma, ne ɔhene nkoa no so no. Na Haman ka sɛ nso ɔhema Esther amma obiara ne ɔhene amma ɛpono a ɔtoeɛ no ho gye me nko. Na ɔkyena nso wɔahyia me ne ɔhene rekɔ ne nkyɛn. Nso yɛn nyinaa nnɔɔso ma me bere a mehunu Yudani Mordekai no sɛ ɔte ɔhene ponkɛseɛ mu yi. Ɛna ne yere Seres ne n'adɔfo ne nyinaa ka kyerɛɛ no sɛ ma wɔnyɛ dua a ne tentene yɛ basafa aduonum. Na ɔkyena nɔpa ka kyerɛ ɔhene. Ɛwɔ nsa ne Mordekai wɔ so, na wo ne ɔhene nkɔ ɛpono no ho anigye mu. Na asɛm no sɔ Haman ani, na ɔma wɔyɛ odua no. Esther tinsia. Anadwo no, ɔhene ani soroe, na ɔkaa sɛ wɔmfa brɛsosɛm nka yɛ nwoma no mmara, na wɔbɛkenkan no ɔhene anim. Na wohunu sɛ wɔatwerɛ sɛ Mordekai na ɔbɛka Bigtana ne Teres, ɔhene mpiafoɔ baanu a wɔhwɛ ɛpono ano a wɔpɛɛ sɛ wɔde nsa to ɔhene Ahasuero soɔ no ho asɛm no. Ɛna ɔhene no kaa sɛ Anidie bɛn na wadi Mordekai, na dibea bɛn na wama no yei ho. Na ɔhene mmerante a wɔsom no kaa sɛ
Wonyo hwe ma no. Na ɔhene kaa sɛ, Hwan na ɔwɔ abannwa no so? nso na Haman aba ɔhene fie akyiri abannwa no so sɛ, ɔrebɛka akyerɛ ɔhene na wasɛne Mordekai dua a wasi ama no so. Ɛna ɔhene asomfo no ka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, Haman gyina abannwa no so. na ɔhene no se, Ɔmmra. na Haman baa mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdeɛn na wɔnyɔ onipa a ɔhene pɛ no anidie no? na Haman sere no n'akoma mu sɛ, Hwan mpo na ɔhene pɛ sɛ odi ne ni sene me ara? na Haman ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Onipa a ɔhene pɛ no anidie no, ma wɔmfa ahenni atade a ɔhene hyɛ no mmra, ne ɔpɔnkɔ a ɔhene tena so a wɔde ahenni abotire bɔ ne tire no. Na wɔmfa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no nhyɛ ɔhene mmapɔɔma akɛseɛ no mu bi nsa. Na wɔmfa nhyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. Na wɔma no ntena ɔpɔnkɔ no so ɛmfa kuro no abɔntene so. Na wɔmpae ne n'anim sɛ, sei na ɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Haman sɛ, Ka wo ho kɔfa atadeɛ ne ɔpɔnkɔ no. Sɛdeɛ waka no, na yɛ saa ma Yudani Mordekai a ɔte ɔhene pon kɛseɛ mu no. Nya deɛ waka no nyinaa mu biara. na Haman fa atadeɛ no ne ɔpɔnkɔ no, na ɔde hyɛ Mordekai, na ɔde ne tena ɔpɔnkɔ no so de ne fa kuro no abɔntene no so. Na ɔpae dii n'anim sɛ, Sei na ɔyɛ onipa a ɔhene pɛ no anidie no. na Mordekai sane ba ɔhene pon kɛseɛ no mu. Na Haman yɛ ntɛm de aboobɔɔdie kɔɔ ne fie, na ɔkataa ne ti. Na Haman kaa deɛ ato no nyinaa kyerɛɛ ne yere Seres ne n'adɔfoɔ no nyinaa. Na n'anyansafoɔ ne ne yere Seres ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Mordekai a wafiri aseɛ rehwe ase n'anim yi firi Yudafoɔ asefoɔ mu a, worentumi no, na mmom ase na wobɛhwe n'anim. na ɔne no da so rekasa no, ɔhene mpiafoɔ no ba bɛfaa Haman ɛherɛ so de ne kɔɔ ɛpono a Esther atoɔ no ho. Esther tinson. Na ɔhene ne Haman baa sɛ wɔne ɔhema Esther rebɛnom nsa. Na ɔhene ka kyerɛ Esther da etia mmienu no mu nso nsa pono no ho sɛ, Ɛdeɛn ne w'adesrɛ, ɔhema Esther? Na wɔma wo. Na ɛdeɛn ne w'adeɛ a wɔrehwehwɛ? Eduru ahenni no fa mpo a wɔbɛyɔ. ɛna ɔhema Esther buaa sɛ, Ɔhene, sɛ m'anim abɛnyam wɔ w'anim, na sɛ ɔhene pa a, ma wɔmfa me nkwa nkyerɛ me sɛ, maade a meresrɛ ne me manfoɔ sɛ, maade a merehwehwɛ. Na wɔtɔn yɛn, me ne me man, sɛ wɔnsɛe yɛn, enkuku yɛn, ɛnwerɛ yɛn. Na sɛ wɔretontɔn yɛn ayɛ nkoa ne mfena a, anka meyi kom. Nanso ɔtamfo no ntumi nhyɛ ɔhene adeɛ bɛsɛe no anan mu. ɛna ɔhene Ahasuerus bua see ɔhema Esther sɛ, Hwan ne no? Na ɛhe na ɔwɔ? Na wabɔ ne tirim sɛ ɔbɛyɛ saa no. na Esther se, Onipa ɔhohiahiafoɔ ne ɔtamfoɔ ne Haman bɔne yi. ɛna nketenkete kutaa Haman ɔhene ne ɔhema no anim. Na ɔhene no sɔree n'abufuo no mu firi nsa pono no ho kɔɔ ahemfie turo no mu. Na Haman sɔre gyinaa sɛ ɔrepa ɔhema Esther ne ne nkwa ho kyɛw, efiri sɛ na wahunu sɛ ɔhene no abɔ ne ho pɔbɔne. Na ɔhene no sane firi ahemfie turo no mu ba nsa pono dan no mu. Na Haman ahwe nnaeɛ a Esther wɔ soɔ no so. Na ɔhene kaa sɛ, Ɔrebɛhyɛ ɔhema mpo me nkyɛn efie ha yi. asɛm no firi ɔhene anim ara pɛ na wɔkataa Haman ani. Na Habona, mpiafoɔ no mu baako, kaa no ɔhene no anim sɛ, nso hwɛ, dua Haman ayɔ ama Mordekai a ɔka ɔhene no asɛmpa no si Haman fie. Ne tentene yɛ basafa 50. na ɔhene no se, Monkɔsɛn no wɔ so. na wɔsɛnee Haman dua a wɔasiesie ama Mordekai no so. Na ɔhene abufuo ano dwoe. Esther tinwɔtwe. Da no ara na ɔhene Ahasuerus de Haman, Yudafoɔ tamfo no, fie ma ɔhema Esther. Na Mordekai baa ɔhene no anim, efiri sɛ na Esther aka sɛdeɛ ɔne no ntɛm teɛ no. Na ɔhene no yii ne pɛte a ɔgyee no Haman nsɛm no de maa Mordekai. Na Esther de Mordekai si Haman fie so,
Na Esther kasa bi ɔhene nim, na ɔhwe ne nan ase, na osu kɔto srɛ no sɛ onyi Akan ne Haman bɔne ne n'adwene a ɔdwene Yudafo no ho no. Na ɔhene tene sika ahempoma no kyerɛ Esther. Ɛna Esther sɔre gyina ɔhene no anim, na ɔkaa sɛ, Sɛ ɔhene pɛ, na sɛ m'anim abɛnyam n'anim, na asɛm no tene ɔhene anim, na me nso mesɔ n'ani a, ma wɔntwerɛ nkotwa nwoma a Agag ne Haman a ɔyɛ Hamidata ba dwene ho na ɔtwerɛ sɛ ɔde rekɔsɛ Yudafo wɔ ɔhene nsase nyinaa soɔ no mu. Na mɛyɛ dɛn na metumi ahwɛ bɔne a ɛbɛto me manfoɔ no, na mɛyɛ dɛn na metumi mahwɛ m'abusuafoɔ sɛeɛ. Ɛna ɔhene Ahasuerus ka kyerɛ ɔhema Esther ne Yudani Mordekai sɛ, Hwɛ, mede Haman fie mama Esther, na ɔno nso wasɛn no dua no so. Sɛ anka ɔde ne nsa reka Yudafoɔ no nti, na mo ara montwerɛ Yudafoɔ no ho sɛdeɛ mopɛ wɔ ɔhene din mu, na momfa ɔhene pɛtea nso ano, ɛfiri sɛ atwerɛ a watwerɛ no ɔhene din mu na wɔde ɔhene pɛtea asɔ ano no, ontumi nnane ani. Ɛna wɔfrɛfrɛ ɔhene atwerɛfoɔ bere no mu. Bosomi ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne bosomi Siwana ɛte sɛ ayɛ nhumumu no da a ɛtɔ so 22 no so. Na wɔtwerɛ no sɛdeɛ Mordekai hyɛe no nyinaa kɔma Yudafoɔ no ne amradofoɔ akɛseɛ ne nketewa no. Ne nsase no so mapɔnma no de firi India de kosi Ethiopia. Nsase hodoɔ 127. Asase biara sɛdeɛ n'atwerɛ teɛ ne ɔman biara sɛdeɛ ne kasa teɛ. Ne Yudafoɔ nso sɛdeɛ wɔn atwerɛ ne wɔn kasa teɛ. Na ɔde ɔhene Ahasuerus din na ɛtwerɛeɛ. Na ɔde ɔhene pɛtea sɔɔ ano. Na ɔde nwoma no somasoma amirikatufo a wɔtete apɔnkɔ soɔ ne mfurumu mpɔnkɔ a wɔn ho yɛ hɛre a wɔyɛ apɔnkɔbereɛ ma so. Emu na ɔhene ma Yudafoɔ a wɔwɔ kuro biara so kwan sɛ wɔmmoaboa wɔn ano nhyia. Na wɔnkwanti wɔnyina hɔ. Na wɔnsɛe na wɔnkum. Na wɔnyerɛ ɛdɔm ne ɔman ne mantam biara a ɛhiahia wɔn ho. Mmɔfra ne mmaa nso. Na wɔmfom wɔn adeɛ da koro. Ɔhene Ahasuerus nsase no nyinaa so. Bosomi a ɛtɔ so 12 a ɛne bosomi Ada a ɛte sɛ ɔbɛnim no da a ɛtɔ so 13 so. Atwerɛ no nso susuo a wɔde kɔhyɛ mmara nsase no nyinaa soɔ no. Ano da hɔ ma amanaman no nyinaa sɛ Yudafoɔ no nsiesie wɔn ho nsie da no. Na wɔnto wɔn atamfo so werɛ. Amirikatufo a wɔtete mu a wɔn ho yɛ hɛreɛ no soɔ no nam ɔhene asɛm so firi kɔe. Wɔkaa wɔn ho ntɛmtɛm. Na wɔhyɛ mmara no so sa aban mu. Na Mordekai firi adi firi ɔhene n'anim. Na ɔhyɛ ahentadeɛ birisi ne fufuo ne sika abotire kɛseɛ no. Ne nwera pa ne tam kɔkɔɔ atadeɛ yuu. Na Sisa kuro no di ahurusie, na wɔn ani gyee. Yudafoɔ no nya ahan ne anigye ne ahosɛpɛ ne anidie. Na asase biara ne kuro biara ɔhene asɛm ne mmara no duru soɔ no, anigye ne ahosɛpɛ baa hɔ ma Yudafoɔ no. Apontoa ne dapadie. Na asase no so amanaman no mu nipa bebree danedane wɔn ho Yudafoɔ. Ɛfiri sɛ na Yudafoɔ no huhu aka wɔn. Esther Tinkron. Na bosomi ɛtɔ so 12 a ɛne bosomi Ada ɛte sɛ ɔbɛnim no da a ɛtɔ so 13 no ɔhene asɛm ne mmara no duru sɛ wodi soɔ no. Da no ara Yudafoɔ atamfoɔ ni da so sɛ wobedi wɔn soɔ. Na ɛdane sɛ Yudafoɔ no mmom na wodi wɔn atamfo no soɔ no. Yudafoɔ no boaboa wɔn ano hyia wɔn kurom. Ɔhene Ahasuerus nsase nyinaa so. Sɛ wɔde wɔn nsa rebegu wɔn a wɔpɛ wɔn bɔne no so. Na obiara anyina wɔn anim. Ɛfiri sɛ na wɔn huhu aka amanaman no nyinaa. Na nsase no so mapɔnma ne amradofoɔ akɛseɛ ne nkumaa ne wɔn a wɔyɛ ɔhene adwuma no nyinaa boa Yudafoɔ no. Ɛfiri sɛ na Mordekai huhu aka wɔn. Na Mordekai yɛ onipa kɛseɛ ɔhene no fie. Na ne nkata hyee nsase no nyinaa so. Na ɔbarima Mordekai no de kɛseɛ ara. Na Yudafoɔ no de afena no ne okum ne ɔsɛyɛ kaa wɔn atamfo nyinaa. Na wɔyɛ wɔn atamfo no sɛdeɛ wɔpɛ. Na Susa aban no mu no, Yudafoɔ no kum na wɔsɛe mmarima 500.
na Pasandata, ne Dalfo, ne Aspata, ne Porata, ne Adelia, ne Aridata, ne Pamasta, ne Arisai, ne Aridai, ne Waisata. Yudafoɔ ho hiahiafoɔ Hamidata ba Heman. Mabarima du no nso wokunkum wɔn. Na fomfaade no de wɔamfa wɔn nsa anka. Da no ara, nipa wokunkum wɔn Susa abamu no dodoɔ beduru ɔhene no anim. Na ɔhene no ka kyerɛɛ ɔhema Esther sɛ, Susa aban mu na Yudafoɔ akunkum na wasɛe mmarima 500 ne Heman mmabarima 10. Na ɛdeɛn na wayɔ ɔhene nsase a aka no soɔ. Nanso ɛdeɛn ne deɛ wosrɛ na wɔma wo. Na ɛdeɛn ne deɛ woda so repɛ na wɔnyɔ. Na Esther se, sɛ ɔhene pa ma wonya Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no kwan so ɔkyena. Na wonya sɛdeɛ ɛnɛ mmara no teɛ. Na Heman madu no, wɔnsensɛn wɔn dua no so. Na ɔhene no kaa sɛ wɔnyɔ sa. Na wɔhyɛ mmara no Susa. Na wɔsensane Heman mmabarima 10 no. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboa wɔn ano bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14 no soɔ nso. Na wokunkum mmarima 300 Susa. Na fomfaade no de wɔamfa wɔn nsa anka. Na Yudafoɔ no nkae a wɔwɔ ɔhene no nsase no soɔ no nso boaboa wɔn ano hyiae. Na wɔpere wɔn nkwa. Na wonya wɔn atamfo ho asomdwie. Na wokunkum wɔn atamfo no mu nipa 70,000. Na fomfaade no de wɔamfa wɔn nsa anka. Bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 12 mu. Na onya ɔhome ne da a ɛtɔ so 14 no so. Na wɔde yɛ apontoɔ ne anigye da. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Susa no boaboa wɔn ano. Ne da a ɛtɔ so 12 ne da a ɛtɔ so 14 so. Na wonya ɔhome ne da a ɛtɔ so 14 mu. Na wɔde yɛ apontoɔ ne anigye da. Enti nkuraa si Yudafoɔ a wɔtete nkuro a ɛho ni afasuo mu no de bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14 no yɛ anigye ne apontoɔ da ne da pa a wɔde nneɛma mema wɔn ho. Na Mordekai kyerɛɛ nsɛm yi. Na ɔsoma ma wɔde nwoma kɔma Yudafoɔ a wɔwɔ ɔhene Ahasuerus nsase nyinaa soɔ no nyinaa. Wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no. Sɛ wɔma yɛn ntim wɔn mu sɛ wɔnni bosome ada a ɛte sɛ ɔbɛnim da a ɛtɔ so 14. Ne da a ɛtɔ so 15 no daa afe. Sɛ na Yudafoɔ nya mu home firi wɔn atamfo nsɛm. Ne bosome a ɛdane wɔn firi awerɛhoɔ mu kɔɔ anigye mu. Na efiri abobodie mu kɔɔ dapa mu. Sɛ wɔmfa nyɛ apontoɔ ne anigye ne ɔyɔnko ne yɔnko, adiama ne ahiafo ade kyɛna. Na Yudafoɔ no sɔ deɛ wafiri ase reyɔ ne deɛ Mordekai twerɛ brɛ wɔn no mu. Sɛ Agag ne Heman a ɔyɛ Hamidata ba Yudafoɔ no nyinaa atamfo no. Dwene Yudafoɔ no ho sɛ wɔbɛsɛe wɔn. Na wɔtwe pu, ɛne ntonto, sɛ wɔbɛdwerɛ wɔn na wasɛe wɔn. Na Esther ba ɔhene anim no. Ɔkaa no nwoma no mu. Sɛ n'adwenbɔne a ɔdwene no Yudafoɔ ho no nsa ne mabua n'atifi. Na wɔnsa no ne mma dua no so. Enti wɔfrɛ na yi Purim, sɛdeɛ Puu din no teɛ. Enti nso, nwoma yi mu nsɛm no nyinaa ne deɛ wɔhunu no asɛm yi mu ne deɛ ɛtɔɔ wɔn soɔ no nti. Yudafoɔ no maa no timi. Na wɔde too wɔn ho ne wɔn asefoɔ ne wɔn a wɔde wɔn ho bɛbata wɔn ho nyinaa so. Sɛ wɔma na yi mmienu ntwa mu. Sɛ wɔbɛdi no sɛdeɛ wɔatwerɛ ne wɔn bere a wɔahyɛ no daa afe nyinaa no teɛ. Na wɔnka na yi na woni no awɔ ntoatoaso. Musua, nsase ne nkuro nyinaa so. Na Purim na yi ntwa Yudafoɔ no tiri so. Na ne nkaeɛ nso to ntwa wɔn asefoɔ mu. Na ɔhema Esther ɔyɛ Abihail ba no, ne Yudani Mordekai de tumi nyinaa twerɛe. Sɛ wɔbɛma Purim nwoma a etia mmienu yi atim. Na asoma ma wɔde nwoma kɔma Yudafoɔ nyinaa kɔɔ ɔhene Ahasuerus ahenni asase 127 no so. Ɔmanwea ne nukuredie nsɛm. Sɛ wɔde rema Purim na yi atim. Ne bere a wɔahyɛ no mu, sɛdeɛ Yudani Mordekai ne ɔhema Esther ama no atim wɔn mu no. Ne sɛdeɛ wɔama mmuadadie ne wɔn sufrɛ nsɛm no atim. Wɔn kra ne wɔn asefoɔ mu no.
Na Esther dia ọkaaye no ma Purim nsem yi timi. Na wɔtwerɛ no nwoma no mu. Esther tidu. Na ɔhene Ahasuerus de tuodie to asase no ne ɛpo mu nsua no ama no so. Na ne tumi ne maniye ne yɔe ne Mordekai kɛse a ɔhene no maa no yɔe no ho asɛm no. Wɔantwerɛ no Media ne Persia ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yudani Mordekai no ne de odi ɔhene Ahasuerus akyire di Judafo no mu nipa kɛse. Na ne nuanom dodo no pɛɛ n'asɛm. Ɔhwehwɛ papa maa ne man. Na ɔka asomdwoesɛm maa n'asefo nyinaa.